Me watch me Simon akwa baby Badwam so ne na Ghana month no ye bia no no say ya na ye kwado kopem say bosome no ebekwa wieye na brason say me di nkomonti me ne mama BC watena senti Kelmed Pharmaceuticals Limited and we free do nu papa ba bebo ho deru amaye mama BC happy Ghana month me no na bia bosome ya no bosome foforo ne ewuram Ghana month mu ne ye wo no enti moye Ghana nwumaku amama ye nu papa yi die eni eni munu papa ne ho nkomo na he ne ye hyase afri ene ye hyase afi ni nyina mebo sika kra na afi ya center ye de awie BC 56 yes okukudam yes yeah anope mechi amatiefo ne madofo ene mahwefo nyina ye da mo ase se abre nyina mo ya aso na mutie ye medindi mama BC ba ko pe me free Kelmed Pharmaceuticals Limited ye kranro efi India manmu eba o manmu ye kan ndro papa ya ye Ghana fo yi na ye ti natural things asidie ye nhaban ma ene ye de ye ndro no ye wo ndro bi se BC 56 pine leaf ointment ne tablet ye wo molis massage baby oil and Iolabs grab water anope ye bejina BC 56 so ekredru edro ne kum kura e ma okutwa waso na entijai wo man mu no ya gi atumu no eno ho asem ene e bekan ye ka ekura ye wo kuro ahoro mienu broni beka se open wound ene ye wo close room open no ho asem ena ye bekan se ka BC 56 ye kredru ekredru ebi emada ya soso bi ahye na we die edanso so we ne dance edanso no haban ma ene ye de ye natural side effects bi enim ye ka ekura ebia bibia ahyew esekan ye twawo ana se abrasion sa ye ka abrasion ehu atwitwi okay ana cellulitis ni ye ekuro ebia kuro ketu ebi abeda wo nan ho a wampe ho asem anka a bacteria ede ne ho gim eno no wo nan ne ebe kokko na ho no ebe ye mpumpunja ye ka mpumpunja ase dufum bibia hyew na adondon no ni nyina BC eye ho adwuma ne nhwe obi e aduane a ye hye ahwe egu ne so ama eno de tew okay tew kra ena nia ehu ekura ehu a bibi ti say diabetic wound and a chronic wound ekura natna wo ho enfie bebre a enko BC wo de ka penate na yi na efri ho se BC wo de tu kuro so a ebedondon kuro no ebetwetwensufin biara afimu na afi emmoa kuro no emmoa no sa na ewu so a enya wetwa bonus e wo ho no nya afi na okoye plastic surgery se kuro kese bia beda me nan ho na me ewu ye no aja me twanti me kwa akoye plastic surgery there bi na se mo chekura e brofo ko twen abububa ye tattoo atota kata ko twan wo se ewu nya BC sa mbre no anka nye ne maame enti se ye ka BC dia BC eye dura ukoto a to bebre na chema abushia sa wo ye diabetic na wo dadan na ekuro atuwa dimirika kope BC 56 cream na to eye very economical entisen kae no ya soso bia hwe ye waso ye ho ye wo engine room ho semika se engine room ho dressing room ho bebia ekuro akese eba ho ne ye wo nti yenim ni ayeka ye nyese yenim ana ye ba bedi ni aye eye no ene ye di ho adanse sane ampanifo eka no nti kope BC 56 eye nhaban ma any side effect bia ana ye ka ekuro so a ekuro edi ni panya ekuro da wonan a woni ahoto wo pain mu enti kan ho na kopa BC 56 ema obi mfa eduro bi ena daw yenim ni ayeka enti kona kopa BC 56 cream aye adwuma bebre adanse bebre aba obi a oye diabetic for so many years on managing the sugar ni yiye ene kuro beto ne nan ho se wo manage ni yiye na se kuro ni beto wo nan ho a ebedidi akom ye free bibi septicemia infection of the blood stream okay wo moja no ebe ye poison
Sa nti eye sa no a etimi ma omo fiti omo sensene obekọ off nti sa wo de BC56 ikoto so a sanso fi na ebekọ wo mu amanko ma blood stream no aye poisonous anasa aye infected no BC betwetwen sansuo ni nyina efri ho no mo enwura wo mu ebepie nti wo de to so wo de to wo kro no so a ghost na wo de beto so no obehu sa afọ twetwe ensuo no fi ni nyina efri mu nti ye wo properties bi wo BC56 ni mu a eye antiseptic eye anti-inflammatory nti se wo de to so a infection bie ni ho a ebesin afi baabi asan abewura ekro ni mu bonus e wo mu no nti fa BC no eto so na ayi sa na ema ni nyina sa side effect ya me kan yi se wunya kura ubenya nyina wo de BC to so a wunya bi enti se duro nkaye na wo de to so a ebi nim wo de wo se wo bo ho ba na sa wo sa yare nso ebia na wo sa fa yare foforo ai de aka wo ho de bi kona kope BC56 wo practice bebre wo mu a wo de to wo kro so a wunya benefit ewo mo ye wi a na ye wi ni sa meka kakra afa pie leaf ointment and then a tablet hey BC pie leaf yanko kanchre Kelmed se Kelmed wa yade eduro ya Kelmed di abai age nkrofo bebre enene nansa ye de maame bi ba maso ye ho no mo ye ba ye maame ntimi ntena se me ma na konyo wa ntimi antena se ma Adom o se madam ana me se wa asem ni so no kan me se kona kope pie leaf ehwa ana onum bi na me se ji cream no eka ho anopai mi ba yia me ba kra na ofre me ana me ka kire ne se me ko akoka kire wunuanom no mo so manya bi omonkopa bi sa ne ho ato no obi so free Cape Coast o se madam nya me shraw na me sponsors kra ma mo me se nya me shraw broni fita efre me nra na na brofo no wira chese pie leaf broni e wenti mi ntana na to so na brofo na asesa maame BC eye adwuma pie leaf eye adwuma grab water iolabs eye adwuma Molly's massage oil no baby oil no enu so eye adwuma dimirika kope bi na to na wo ho ato e fa hin no bi pe bi ato a obenya bi shop we ben no se be ya wonyira krofo frɛ me pa sa o pedoso po no e ho de eno ane Kelmed na enkran ha se wokɔ tudu a obenya bi ye nuanom nkramofo asɔredan no opposite obenya bi e na wokɔ adabra kanso a Malcolm opposite obenya bi na plaza okanshi Elohim Adepa House okanshi Ashaman opposite Menya Krobo Bank obenya bi ena Madina opposite Malcolm obenya bi Kofodia Gapsin Pharmacy Bano Pharmacy Sunyani Green Light Pharmacy Mose Pharmacy 6 Stars Pharmacy ena Kumase Costa Pharmacy Fredimens Pharmacy Obuase Smart Herbal Shop obenya bi ewo honomo nti se ye ka saa no a eno a na ya ka no ye de numbers enso etudwa se opebi ato a na wafrɛ numbers ne so etwagu ye was 055 266 7712 055 266 7712 ufrɛ a wo problem bia ka kire yen opa ageme na ma ekuro de bebia wo biara ofrɛ me a meba abehyew okay uto BC na wonwiewe ente senkaye na ukokoto a eno ano no wonye obi nkyerɛkyerɛ wo mu onye obi nka wo haw enkyerɛ no ye de yaye krado ye sum Ghana month mu ne yewe ye sum Ghana e de akwa awieye enti momfrɛ yen emfa wo haw no enhye adaka mu emfa nhye mpaase na se metiasie ya uton BC56 na se nipa ne to no ofre wa na wo special care kura kro de ho care obetumi awenda sa service nso ama okay enti mo frɛ Mumpoto bi BC56 ahaban mono ne da so B for boy and a C no for cat
now the 56 586 akaso okay kona kope bi e ma obi mfa so kwa na no wa chenchina eno ni de abu okrom na ne papa no eno na ma boboso no Kelmed medase abusia bia na wompotem ho no wanti wudi se so bi we bi number na da screen so no frɛ so opese omode maba se kora brewo a wo abrochie kora na apese omompa se omfa mane mre wo mode bebre wate we matan aduro nko ano motan we se obatan bia no wonya bitu mpeti akora no bekọ baba no wate kokonua akora no bekọ school no akọhwe omra no kotodwa ni motwa wo hia se nro ni bi e wo wakache nti Kelmed nu papa ya wode aba no e na mama BC mene ne tenase a ye di ho nkomo Badwam so ni welcome to the Ghana month say ya ne yakọ kwampa band no aye krado yombo mo ama ye wi ampanifo betena se akampanyin sem ni abakosem ansa na de aka eche gina to aso Badwam so ni enko ba bia